Absafo ya mamu nyina akwa banyansa po kasamfonyi su nyansa po na wageze sey sane no madwemba ekwa so ye nyina enim de si ye awo Asantehemaa na nam so ama Asantehemaa wotoso edunan wokọ ekura na ene ana amamra ne amande mu no na wotweda adra ewo Asantehemaa nyina etwahia ye nukutu ne ade se nan monyam adu de orange se ekoso a aman ne abrempo ewuguda maman ma eni tinye yotwro obi owotwaka awa Asantehemaa me jesikadwa akonwa bia no wo munya teta wo mbabo so tia wa akurukuru akrakra a wo maba be pie mo hanma enei yade na wotweda no ehyehyɛ so afei ana nanom dodo na aba eti afei ne so enwonu yie no ye wodi nyina de mam nyansa po ana abenya nkyeremu ana etesam abakwasam a efa wa nyina wo eti na fie ne na ye monwuram na ye fa de aka ne nyina emrem aman ne sɛ kan ye ne wo moyiyi wo mutia won mu enyina do mo mu nyamba bia sikadwa kopim bia na de wo ba die eye otumfo de otukuru wi okrawe ne brawe ngma so wono ankasa ne wofa a ye nsuta man hene wono na wayi ne tia wono ne dom ato santena ose wontimi hwɛ ma ne wofa ase ade ato ne ni no nko a enyi nti wo beboa no ama ne wofa watumi adi wono ankasa ne nuaba a woda fomi watumi adi ne na wotweda no enti mu ya nsuta man hene na wono ne dom ayi wo mutia omo ban Absha wey eye brekum Nanahemaa otomrosie abasa kada na ureredi ekura wo be ye nya redi ketwa brekum Nanahemaa no wona sabia ko to wa chese oyo Nanahemaa nanso mfeni ma asam no nsama ensem fata de untumi emfani no waya ne ho oba ya santo a wogina dom mo gina mema animuo na watra mamra ne amane ya chia kokurokosam ne akabensam ne ahinsam ade kire sabi obi obeso de mfeni ma asam ade ba nanimuo brekum Nanahemaa ana wotutu tata a wo ban Absafo yemfe ni enchiremu wo boda no so na yenkone yenkore we sampa nana jafara a wotoso mienu wono enso na wone ne dom wonmo atu atene a wonmo efi sampa memu na wonmo baba bedru Asantehemaa mu na esum sikadwanti wo mo de ani de ebu esefata edeba enu nti sampa man hene ba ko pe a wo Ghana ha na sikadwa agina tumu na Asantehemaa agina tumu
enana wono eno so ene ne dom aba bedunu ene ampe bedwa sanse ba bia Asanteman kokoduru bia no wo mu nyina ebeba yedika kire mu aka de atere mu say ye kan Asanteman a ende ewo Asante region hanko a ye ba Asante amamre ne amane mu dia Asanteman etwam efi Asante a ekọ nkroto awodo so etupan ekọ amano ne nyina enti ene ba bia sikadwe kopim bia no wo hene bi osum sikadwe bia no wo mo se bi so yi yade nko na be ma sa wo hene ne ontimi ma wo mu nyina do mani betirima ya be ya amamre kama enti se ne wo hu sampa man hena na de etie no Abjafo wodwani echiremu ewo kokofu a wosa berema amwa bayie no wono ena watweniti na wo bayi na kakra yenim edefa kokofu mhemen hu osa berema ede se ene ya Asantehemaa eni ho se yie no abesini na so sanse eyeninu preko pe yeni anu ayokofo ana ewo kokofu a wo mudi kokofu akonwa na ninu preko pe ana ene Asantehemaa enti ennei Asantehemaa eni hono a ono ana ohwe kire na yenyina anim Kenya ase wonmu ye miensa ye from ze bochia miensa womu ana na ennei ade ato womani a womu hwe kire ekopem se bibia betodwa na doti yie bekọ kopem se sabi amamna ne amane betokwa mu na afew etewa atuo no etew foforo beba betua mu ede aba enti ennei osabarima amwa bayie a oye kokofu Omanhemaa no wono enso ene ne dom ena womo ayi womutia womo ebe Abusia we eye memman hema ene ne man hene ena wo mo so ayi wo muti a won mo ebe yi ye de ka de achem se ne be bi sika jakopim bia no e de nipa be baba oba hema ya ye kana asemi watra konwa so ache atwam mfinsi aduasa wo kọ aduanan so a se be ba Asantehemaa hanum a won mo modi ade ache ahema no wuntumi nka na wunyini din emfa emfiri mu e wo no emfie mu a okọ animu akonya no so a okọ animu wono ene ne man hene ene wo nso atietie ompa bo aso tia
wɔn abɛdu ha ɛbɛhyɛ na wɔtwe dan mu ɛkena ya samre sawura tafo ahene na naje frempon a ɔtɔ so mienu yɛka sɛ kurowura prɛko pɛ ɔno ana ɔne ne dɔm ato santen na wɔn mo ɛbɛyi eti tafo ahene na naje frempon ɛno no ɔyɛ kurowura prɛko pɛ a ɛkyinyɛ bia ɛna ho asasewura ɛna na benchiye yɛde asisi no so a wɔne ne dɔm wɔn ma twe wɔn mu tie wɔn pie na sɛ ɛnɛ no ampaye bedwa ɛwɔ Asantehemaa ntɛmadeɛ kurowura refi ampasa chikɔtɔkɔhene na imfia amamre fie amamre ti amamre yefunu ene ampe bedwa wasanse na wotweda ne mpo ana agye ntrahan na ne eda ebeye dotiye no de anya asam keto akra enti kurowura nankasa ana wayi ne ti a wo ba no eno no asase wura nankasa no no nana agye frempon kuma se obonkum eno no ono ane asase wura nankasa eno no ena ampe bedwa onchini no sana na afano nana agye frempon to so mienu asase wura eno no wono ana woba no yase mamponte hanu nyina enka no ho eno no eti oye panyini utim se na ni afiri ye pa eti asase wura nankasa ana atiasi foma oba no nyansa ponso kwa ana obenya ne sa kwa yadi gaga cham se enne abrempon amanhene wonmu nyina womu do muti adi krofo nyina womu nyina eba ha bi wei aye to ase ehene ena oyi ni ti a wono so ne dom ato santra wo modwe absia yamfia ni enchemu awo bosomtwe emensimo na yamfa enkonkogina kontase manhene ena wono nso ayiniti ne barima amankwa duna wono nso ene ne dom ene wo mayi wo muti a wono mu efri kontase a wono mo eba no Nana asafo ajemai wachi bonsu wono ana wayiritia wo ba na anya asafetwa asrani na ma nwofafo tetengram wa wonsinso masano ham wono an wayiritia wo ba na anya asafetwa awe na na afade da ena na na tiesi fom ye pa a watre osafo awofafo a yede tabi yatiko ana tise obi animu yada na asafo wachi ajema bonsu wono an wayiriti no Ranifa Ranakono yana na Jamina Akantai asana fo yana nan masana fo asana fo won matikoti so obi anim anan masana fo won mu fra dodo mu Jamina Akantai a woto so mienu wono ana bema ba
wayi ni ti na one ne dom ato santen fafafa wo mo aduru ha no yade kaka yo se ne ampaye bedwa yana nan masna fo won fefo won so baba beduru eti anna anya de ketafra sawura na just say aha yana na jamina akanten offiso manhene a wotoso mienu wono ana wayi ni ti a wo ba no woni yana na oba hema fefo ono di ka so tiomuto ya wa Asantehemaa ha owie no jade ma na ya Asanto a za oba ukodu fo ya Asanto a wono sunsomu no onto eti yana na jamina akanten anan masna fo won ma wo fete se eye aboa anene na sabi osani ana onya fakra na ti kwati se obi anim no won ana wo moto atena wo mo ba no bia ya ma munyina akwaba ewo ahanmo anne ampaya ebeja ewo hase Abusua wenso aye antoa ehene eno no so ene ne dom omo ayi omuti a wono aba bedumu ewa ha no na konwa de ode na besi so atia mepoma ene ne aka nyina no mato santena wo so aba bedumu ewo menhia Abusua for yemfia ni nchemu ewo Asantehemaa so na ye ka Asante abakwasema ba bi esusu ni ejidi sa Asante piepie friye ene wo kwa akwaye da France Asantehemaa so mu yawa esimu na yenko adua na piesie prekope adua na achi abrade a krama eja kokotua na no esuminya hene ena man hene ena wono so ayi ni ti a wode nani echiremu ewo ha no etie na nanom asuminyafo ene ne man hene ena wo mu nyina ato santena wo mu so aduru hase
Edu ana fe yana na tetre one wo hemfimfi no one na sase so sika kwakwa yeso mase tam na anu nti no waje tiri kro foforo na wadane na sase no na wode ama se wo mani nya bibi famfiri mu enti tetre ahene ana wa unity a wo ba no okwasem nie ane na wotweda no be fe na ba ya akono so papa awon ma aje asam keto akra Absafo we ayen kabi kuma wahini awo kabi kuma ena ono so ene ne dom wo boyi wo mutia wo mo e ma tintin glamu awon video kura no ba na boyi ni tia wo ne dom wo mo de wo ni akire mu a ene na wo tweda na ampaya ijawa Absia yamfia ninche mu na yenko adankrenya eman hene ena wono nso ayiniti a wone ne dom wo maka bom se kutu se bam na wo nso aba bepie mu ewa ha no we de na wotweda de enye odie ni bia we asante na wotweda enne ampe ebedwa tini eba ni nyina ya asante akade ayemfo eba nyina de asante akade na omo de asiesie omo amana ye fa wono beche se enne wo mo ni abresanse one more emame and I for me. I was for one in a moon, send out would be a sa a tomo, it would tell them so why one and so a fade and a rima one in the tom a tranconia. One so about to a hanuma, and I said, the airport, when you be a bar, no, than a drum, not on the abba. I said, the drum is see air I can't say, yet, say a backward, never, yeah, they made in our today, dear, a brandy crabia, and eventually.
abusia we nso eye kwa ngomahene na afite de hene wo mo nso edom na ato santena enuanumi wo mbenu aka bomu a wo mo nso aba abedru e hana enye asem ketu dwabo bia ni wa ebebo no Asantehemaa no ma saa hemfo benu hu wo mo e wase ye nana Asantehemaa eja koma adufie wono na wayi ni ti no se de wono no akwese so trom yenu enya asem ketwa wono a ne manhene eda fom na afeye ene ne maame nso akwakoka ho iti wonyema adue na menue kafra Asantehemaa eja koma adufie na wo be Absanfia ni nchemu ewo enkranza mem kwakra form yensa won kwachi wonum kru na otumfo sabia kroto ne ba ene ne yire ena akonwa omu edi ne ho na ene ne ba ena wababa bedru hanom kama fefa ne papa sabe ne maame da form ana se ne nua eda form a wontumi nhwe emma no enkoba sa nti na wo so de ene eden ene ahokeka eka ho na woba na obesom ne papa sene ebeya enei ne maami oda fom no wo mbetimi ahwe na wotwe dan yedie nkranza manhene nana ye mo akwa aba piao Yamfia ni nchemwe na yenko tepa nana edisei atre wampem wone ne Manhema na womo nso aka abom kutu se bam na banie tepa banie womo ababa bedru no enye asem ketu akra eti nana edisei atre wampem eno no wona ni chiye yedika ache mu atremo sa Asantehemaa womo eye fufuo no kamia kwa se wono eye niensa pe wode wani chema suma kwa tini ye fufuo sa enso na odwani kyemu wo agona obiri konfo anoche de kromu a wonom nso saa na afei tepa wono nso eye fufuo eno nti ukọ baabi na akọ manchini ya eye fufuo na eno no wo mo na mabo omudi na mom de matepa manhene ne de na ese ya dan so kakra ewo mu ene se wono de atrodie bi gum wo se wansisi waso a untimi mu man eno ne atrodie abire bia no behu se benchi ye fitaa no watro no de agu ano nana edusei atre wampem ibondi an mabundi se me bapre ko penza se jaachefo ye ne wo no ane papa efi jaache wono ene ne dom ena ababidu Abusia Asantehemaa mu no ha fefefe kamenso eye yamfo man Asantehemaa wono nso na wayi ni ti a wone ne dom wo adu a obetuntum fefefe wone ne dom wono nso aba bedu anma enye asem ketwa
we so yemfa ye ninchiremu ewo bono honum bi mu na yensanko we eye tuobodom manhene be ma fefefefefe ono ena wono so ayi ne ti a wode apie mu amaka cho se ba bia sikadwa kopim bia no won mo ba enti enya Asantehemaa kwa enya Asante region kwa na mo ba bia sikadwa kopim bia no ena wo mayi omu ti a wo mo ba enkakra no for way aye Asanteheene in fact kwasem ne sa hemfa won mo fe no ba konso no be ma tenten gram ko kama wedi ekura no ni nwi egu wedi no so no enya asem ketra ena na Asanteheene wono nso ena wabedri Yankwa na woboni echsemu ewu Kumasi a eye kontre feku hene a wono ena wo bai oye sodom a wonye ndi pakatwa ewu Asantehemaa mtitru Kumasi anomo bantima hene ena woyi niti a wono nso ene na trankunwa wono mo ababa bedru ahase wono kwa ne sabia wo hene wo Kumasi Asantehemaa ntema no ma wo kono akwachi ade otu oku bi okrawe ne brawe ngoma so a ye bono adeja ehwe ne ho ansa na yamane kwan ejini che na yagina pretu esen ho yagini tuo bie ne ntuma mmuni ahwe se bibia nche bohamu a ansa na wonya kwan wakwa akwachia sebe santeni ni nyina akoye abakwasama afiti tentre de beto won ma eni ade ne nkode a wokokonye na okufuo bi ana woso Asante so otumi kotwa ne ti de betra Asanteheene na eno ane koba se ane ne ho ayehu se webo watini akoku no na ade na abade a ane na je se hu hu pa eno nti na amamre ne amanie mu no se wo hine tenase na Asanteheene tenase a na woka wo mo ya na wo mo te nachi eho na so firi wo ana amra ane amanie sesan se dabi ya ma bantima wo ye kontre ehina na asafo hine ma metina otumfo achibiem yemo abebia no betina nanim tentenso sane ebeye a wode na nuku twawisi a ne hwimienu santemu edibe hu no eno ne nne efiriwa so wo hine tenase bia mbo se bantima hine wote nanim tentenso a wono eno no wo hine osuche ne ntakra na se ne banya ye hyen no edi eno no momma osuche o eno no bafo amankwati a wotoso eye ono ena watwiti awo
abusua yen kwa ya fei na Amanhene a wo mo ba ya bo mu da wuro di akyere mo ene wo Manhema abempon akunyina ni ntini retwa wuro wo mu nyina aba na wo ma betena se de wo mu twen wo mu ewura Asantehene sanse wo no ba na amamre ne amane efa na wotwe adi edan hu na ahya ase prekope enti wo behu se ukọ eye manson kwanta wo ba Ahema a wo yewura bi kusi na afei sika wo ma jo makonya dada a won mo atenase a enye asem ketwa ewo ho obehu asankare Manhema ewo ha obekọ eye asafo enso yewura asafo ageman boachi bonsu didi ne doso yie pa wono nso ewo ha seyie saa nso na ado ani kyerem bantema kontire feku a bantema ono ye fekutire wono nso na wo matwa ahia ewo ha no emare mfi se odo ani ebekyerem ewo agona Manhema wona woto fefefefe kama no wo mu nyina na wo matwa ahia wone Ahema fo a wo maka na wo mu eto Manhema wo maka ne Amanhene a wo mu nyina ewo ba bia ye maame agora Manhema ewi na wono nso atenase no ofiri anuma na do ani bekyerem na wakọ mampon Manhema ya na naje kumadu fie wono nso na tena nkonwa na aba betene na areho sansenka ubebeyie na sebe nanka Manhene eka ho nanso sede da bia ye ka no owuro kurade enkwantimi nyi nti ene ya na aje kumadu fie wakwaye kontakre na wone ne mpanyimfo a won ma ba won moti a ye nyina ebehwe sede ebe ya na wotwe da yie ebe fefefe na ye kama absa yemfe ni ntiemu na wokọ apagefie a wohena wono ewo apagefie no ye ka apagefie dia na John ejekum kofo amada pa ba enka ne Ghana mampanyini eho eno no eho na wono ofire womo ehene na eti wonom no saa enso na de wohena mu ni sesie eye sankore Manhene wono nso na wote hai eno no enunti ene nya asem keto akra ya maame a wono nso efiri Asantehema gogo Manhema wono nso na waba bebo ade fefefefefe emare mfi kumawu Manhene wono nso na wote hai a wono nso ne dom wono nso aba tepa Manhene wono nso na mu se wote wa ne chini ye fefefefefe esi no so ewa ha no tuobodom Manhene wono nso no mu se wono nso ne Amanhene aka wono mu nyina na wono nso etiwe ya ye ni kutu arisi ye hwemienu santamu yedi ehu wo mu enti enne no bi o wotwa ka bia ewo sikadwa eho no wono mu nyina wa ha Asantenhemaa wono nso na wone ne dom wono mu atenase a wo mu ewa ha no ma enye asem keto akra no abia Kenya ase number 1 and number 2 Manhema wo mu nso ewo na wono mu nso eto fefefe ewa ha se a enye asem keto akra no tano so Manhema na wono nso ewa ha yi nti wono nyina aba bedura enye asem keto akra manfoman ehene na wono nso abepiemu ewo ahanom no yene ne nam a wo bo adwuma wade tuobodom Manhene se de bedika aka no wono na chese wote wono mo fefefefe a wone Amanhene aka wo mu nyina do mo nyam abeta ekiri no esumnya Manhene enso atena yenie ene wabeta se fefefefe wono na tena nkonwa ene obia wa ha se amfia ni so nkwa de be mu bia no be ma safo twene bo akodua kumawu Manhene wono nso atena ye ena ya ba bepie no a enye asem keto akra ewo ahaseyi no eno afeidie ohene enche wo pia ne sa esansa ye hu se ohene kramo edikan a ne ya wa ya na brebia odikan na eniema egumodie ene yese wani nsi e ka kire wo ekura ne sa na menye wadwen se ekura ne sa keke ana chance bi esi ba bia no akofa no odi ekura we ye friend se yawa kane edin e different ne nyina yawa no na eniema egumu no eye niema ebo ohene ho eban a sabi enura nkasa pa enya asem keto nto hu se ohene kramo adikan atwene ti se ya na chese enche na afei no de woso ya wafofra eno so ayen hama ene esonse ene niema bia yentimi mfa ntodwa a egumu na eno so to aso de a na ese de oti okuruwie okrawie ne brawie nwoma so probia refie ampasati kotokohene otumfo se tutu Asantehemaa nyina etra Asantehema eko ekire ko nkrofo aman so ni wura nankasa a wote sikadwa kofi so ayiniti a wo bantenche na wo ba ne sa wo muguso okwa anu aba
Okwa no aba obesebesina no ode ne nsa kokko wiem okurade bi etise memfiten se enyatani we eye kramo asem a wokurade bi ayese rosra woda dano na okeka nsam ede efa ho ene ade a ono no onim nsam a woka ene ne woye no sunsumu ene ade a ni nyina aka ho ensa na ohene be pie kura wapie ewa ha ahanum edu satemi a amamre amane tumi ni nyina adi afra ewo ho monwade ne kura no eno ena wo kan ya wode kanche kansam a obi enim ne wo ye no ewo ho ma enye asemketa eti ene abebedwa abusia sade mu nyina mu nim yase ahyase de amamo no samre ye wode oti okuru wi okrawia ne brawe ngoma so opem so otumfo se yutu na tena ye epe ne wani ewura efie na nkasamu sawre atani e wo machi sade ahyase epu wisie na adanse ba ko pede edidi a chew se enche na de oti okuru wi okrawia ne brawe ngoma so opem so otumfo se tutu a ene nasimu ono ankasa ne nua ba ekwa akura ne maame amamrem okwa akura ne na wotweda no eno ne edie eti atani kurafo no ye wo mo mufri edenase no ewo ofen so ekuro ekwan no so ewo no ene wei wo mamamre no mamane a wo mo ye no wo no nso na amamre ne amane mu no ohin be pia wo no kura tane no aye abe man ni bi a awo na ya hyede atwitwa ne akeka bomu ne adigya aso ano eno ne friend setene eti kane no na nanom ekokon no ne ade kura na wenu wonom so na eye kane ane didi wo monim ama wo mo edekọ enti ye fa ne se ene de asie no eye kumwa na Asantehemaa ya dreye na se de otu okru wie ne okrawia ne brawe ngoma so bepie dia ene ne enua no mo wode na se a wonom dwumadie ene se wonom kuso atane edidi ohene anim no wonom so eno nti ne nei wa hya ase a won se atane no wo mabobo ma no na ahya ase epu wisie ede eba no sa bepepe na eye wisie na eja kakra na enemu ede ba nti se de enche na ohene na nkasa ye twa no na wo betena se na afi amamna ne amane ni nyina no awie pɛ no na wopia no nti kotoko hene ane ye twa no kro bia refi ampasa ti kotoko hene wo simpitim ohin kase ohin kokrogu a ono ane ewo maka nyina ehwe ne sia no empanyini se sa wosen wo yonko a wota wotesa no makowie brese wotu ane nsam mogabum ono ane wan no aboa sabi oprako a wado saate ntie no aboa bia beso do saade no nso osua no nanso ayedan na aboa kokko wotimi do saade ekoto prako wo ya enyeye aposo ubejem na ade ato ewie yentwen ne wa humbo mu a yetwa mana baidie yeguso eti usugusu ana hwenyansapo kasa mfonyi so on subscribe ya no aye na wa share na ade amonu no manya bia hwepia fonom bibi ni wiase anke da anke ntupunu mu de kremo eye no wa ha no mise ye mwanwa pa nanso akoye sunsumu ade atade ye hye no ne atrode ye won tade no mu kura no eka bibi eche hye no no ne ne ewo mo ka bibi eyem sabre semu no nyansapo se de ye no no yenyakwa ne besane no badwen bakwan so na yehu konse ne bi won ma eyan nkiremu menim atiefo de ene oye no wa ha no nwanwa sanse odi ka prapra kwam na wa se ewie mu yo sunsumu afam ansa na wohene bepie kura wapie ewo ho kramo no Asantehemaa nyina ne kire ma hene ene sa atwene okay that's atrema wo Asantehemaa nyina no ne kire ma hene ene sa atwene kafo oh okay ana atwene ni nyina nso din ene tumi ene wa me enwu se efidenkyra ene besom otumfo se tutu eno ntina ewa hanom a ene musa de be hyem kena no okay tibia bia na akoside bia ene otumfo hia eya amane ene man okay na say enye se bia ene yewe nko a dwobo bia na sa akoside bia okay ye ba beso okay abjana say no dwobo bia ana akoside bia no sabe wo mo ne de oti okuru wi okrawe ne brawe ngoma so Asantehemaa ehia a nimu no ansa na ohini be pie se de yedi ka aka no ye be bo ama no ohini wie ni dwumadie no wo wura mu nso a eno so wo mabọ na de yanwa se o mo bọ ne mprensa so bo ama ne kosi a no masa bo ama na kosi no masa bo ama na kosi e ka Asante tumi e ka Asante amamre ene amane ho ene ade o se o tie ni mprensa ansa na otu otie ni mprensa so ansa na yewura wotu ne nan na wakonanim ana wakonachi pio aha nyansapo so nko a ena abenyanti kwaso na de atie yede ntiremu achen we no ena mkwam a yede ebrem
yɛdi ka di nkɔmmɔ yɛakyerɛ mo atɛnefo senti a wɔn ha ɛne wɔn mu dwumadie nanso sɛbea kɔ ɔtɔpanyin si obi nsi turo do mfa matoa deɛ yɛka no ne noa no anase nkyɛmu wufuro bi wɔn mu a ɛka ho yɛmisa atɛnefo na ankasa na wɔn ɛmoa yɛ miwura mɛmo akɔ ababa nyansapɔ so ya eja na apomo ɛ nyame adomo ɛyinefo ne atɛnefo atɛne no yɛwɔ mu ahodoɔ mmienu okay yɛwɔ atɛne akotene ɛne yɛwɔ atɛne akuampɔ ɛne na abɛkyɛ ne nyina mu ama atɛne akotene kyerɛ sɛ na atɛne akuampɔ nso kyerɛ sɛ meme wɔ atɛne akotene ti mɛka me de atɛne akotene no ɛyɛ yɛkɔ German ko ɛne nyame adom yɛne yɛwura kɔ yɛkɔkum German hene ɛyɛ dinkra yɛtwa ne ti yɛba yɛduru bɛkyɛ mu a yɛkyɛ asadeɛ no na ade asa ɛna me nana bɔwura ewuram me nana yɛfrɛ no adukɔ ame otumfoɔ bɔ atɛne akotene no ma no na ɔkɔtwitwa atɛne ɔkɔwe atɛne na ɔde ba ɔsɔ yɛhɔ hyerɛn tɛne no ɛyɛ abɛ ne man no ɛwo a ɛne yɛfrɛ no tɛne ɛnwo de a yɛde yɛ praeɛ na mu sɛ ɛwo sɛ de a yɛde yɛ tɛne kɛka ne bɔn sɛ abɛtwafoɔ ɛna yɛde kɔtwa abɛ obi so kokuani kɔhyenafuo nso a ɔyɛ tɛne na yɛba amammerɛ mu sɛ yɛba na hadi a ɛyɛ atɛne akotene di yɛsɔe no otumfoɔ bɔ saa akonnwa no de maa yɛn sɛ yɛde hyerɛn hɔ nti sɛ wɔhwɛ a yɛtwɛn yɛwura occasion biara anaa afahyɛ biara bɛhyɛ a wobɛhu tɛne no wohu tɛne no nso otumfoɔ ba yɛsɔ tɛne didi n'anim ɛde akyerɛ yɛwura kwan nti atɛne akotene no yɛba abɛsom mi wura ɔbɔ atɛne sɛ ɔyɛ ɔhene a yɛsom no yɛ nana boakye atɔnsa nana boakye atɔnsa odika no na yɛ atɛnehene adika ɛmfa na atɛne akonya no ɛwɔ danase wɔ fan danase ɔfensi kwan no so hɔ a wofiri kɔde ana wokɔ danase ansa na wakɔ ahenkuro sɛ yɛbɛfa sɛ ɛnɛ mprempren mu botaeɛ ne sɛ yɛbɛfa sɛ esumu aduru ti mu de atɛne ne bɛkyerɛ ɔhene kwan ama ɔde akoda ma mansa nyinaa hunu sɛ ade a yɛyɛ no ɔsom ɛsom yɛ no yɛwura nimonyam ɔbɔ hyɛ yɛn no atɛne a yɛyɛ no ɔbɔ atɛne akotene no de ma yɛn nti ɛsɛ ɔkɔ baabio sɛ yɛdwabo sɛ yɛyio yɛsɔ didi n'anim didi ɛyi yɛmfa sɛ yɛamammerɛ nso de kyerɛ meda sɛ ɔhene ba franka na yi ne ti asante franka na yi ne ti ɛne yɛawa na meka ho asɛm sɛ tɔ so mmienu a ɛsoso ɛhaman ne nneɛma a ɛyɛ tumi ankasa ɛno nso ayi ne ti ma wo sɛ kramo nso ɛtɔ so mmienu na sɛ ɛbrɛ no awie du sante ne nya to sɛ di a na sɛ ɔhene ɛbaa ne sa deɛ ma asante yɛ asante no asante nya asabio wɔn ka me sɛ nko a ana yɛ asanteɛ ɛno nti ne yɛwɔ yɛ nuanom kramo wɔnom ne wɔn di mu no wɔn nka me se nanso wɔn ka asante ne ma asante yɛ akɛseɛ ɛsɛ aboɔ no bɛyɛ kɛseɛ a ne firi ne ntakra ebi no asante ntakra no ebi no ɛna wɔn ayi wɔn ti a wɔn ato sante wɔn kɔ na yɛ sɛ yɛwura ankyɛ na wɔn nso ayi ne ti abie ɛwɔ hɔ mɛho nkyerɛ ahene edi mu bi mɛho sɛ yɛwura nkyerɛ ahene odi mu bi a ɛnyɛ asɛm ketewa wɔn nyinaa ka nananom a wɔn kɔfa ɔhene de pie no mɛho sɛ nsafo ahene wɔn nso ɛna odi mu a wɔreba no enti yɛgu so nanso ebile bi bɛduru a yɛbɛgyae na kamera no akɔ saa sɛsɛ deɛ wɔn yi nya mpie nti yɛntiatia mu mfama mo nsafo ahene ɛna ɔreba no a wɔdi so no na sɛ ɛnɛ ampa yɛbɛduru koraa mpinti no ɛtumpa na hyase a ɛno nso ɛka gum awɔ me nsa anifa so awɔ ɔnom saa yɛwura bonsu wɔne n'akyerɛma ɛna wɔn mo ɛbom ɛwɔ hɔ no yɛwura ne aduane ma ɔmo firi bɛɛman wɔnom nso ahyase a wɔn mo nnwom a wɔsɔ ɔmo bɛtoɔ na ɔmo de gye yɛhene taataa no wɔn nso wɔn mo ahyɛaseɛ na ɛɛba ntahera no nso ahyɛaseɛ ɛwɔ hɔnom a ɛɛhyɛn na ɛɛbɔ na ɛɛba ne nyinaa na ma asante yɛ fɛ a asante ayɛ kakraka ɛnɛ sɛbe aboa bi apɛ sɛ wɔsua asanteɛ nanso wɔnto asante no deɛ ma asante ho yɛ hu no abrafoɔ nso nenam mu yɛwura ɔbrani ɛna wɔayi ne ti no a wɔne nam muo na wɔn ba eti sante no broni bɛka sɛ ɛyɛ sequence ɛnidisoɔ saa ansa na yɛwura aba na afei ɛdɔm na aka no wɔ akyire wɔn nso aba
abɛtoa so ɛwɔ hɔ ɛnɛ bambɔ no nso ɛɛkɔ no sɛdeɛ da bia wɔhene di ndwumadi a bambɔ no ɛɛfɛ no ɛnɛ aboro so yɛwura asraafoɔ yɛwura apolisifoɔ ɛnyɛ apolisifoɔ kɛkɛ na ɛnyɛ asraafoɔ kɛkɛ ɛmɛɛma kɛntɛrɛ wɔn mo a kyerɛ sɛ wɔn mo ankasa wohu ne physique na wotum sɛ bɛrima nie wɔn mo ɛnɛnɛ wɔn mo bɔ ban ɛwɔ efia nom ɛne abɔnten wɔ nyinaa ɛnyɛ asɛm ketewa. ɛnkyɛ pii ɛna otumfoɔ ɛnkyɛ pii ɛna baafoɔ kɛntɛnkirɛkyi a wɔka otumfoɔ akyeame ho na ɛbɛ ɔmɔden na opieyɛ ɛnkyɛ opieyɛ na afei ɛna ntahera no ahyɛ aseɛ na ɛhyɛ ba no afei akokyɛm no ankasa ɛba akokyɛm no ba ɛbroni ɛka ne sɛ shell ɛno ɛne deɛ ayina ɛno wɔn tokɔ wiem sei na wɔn mu twa ne saa kane ɛno na ne yɛkɔ ko a yɛde abɔ yɛn ho ban ɛde si anim a ɛnyɛ adeɛ bi kɛkɛ de kura mo sɛ bi apapa ahoɔden wom tumi wom a ɛbɔ ɛban ɛno nso ayi ne ti anɛ ɔhene nkyiriɛ sɛn ɛde bɛsi ne soɔ yɛnhwɛ na yɛnhwɛ kɔpem sɛ ɔhene bɛpue na mewɛ nkyiriɛ dodoɔ na ɛbɛsi wɔ hene so no na afei yɛnkyerɛ no nso mu na yɛmfa ɛnka mo ho ɛwɔ hɔ yɛnsapɔ so yɛsua deɛ yɛsua amammerɛ yɛsua tetesɛm yɛsua abakwasɛm ne nea keka ɛka ho nyinaa ɛti sɛ wontoo yɛ anaa yɛmpie a na woanya abotere nkɔ sɛ ɛwu data kɔpem sɛ nyansapɔ ɛbɛba na woahu neɛ ɛwɔ sɛ wohwɛ ɛne neɛ ɛwɔ sɛ wotie. Mɛhu sɛ anytime bia na sɛ abere bia wɔhene bɛpie aboa a ɛyɛ aboa sebɔ a ne nwoma ɛne ne ti na ɛda apampa nso saa na so kwabrane ɛno nso ayi ne ti ɛwɔ hɔ nom a ɛno nso ɛɛba ankyɛ ɛmammerɛ mfi sɛ yɛdi ntwene bi ho nkɔmmɔ ɛma ne ti a wɔ nyinaa ne sɛ ɛfiri da nkyera ana ba ya na wo se tutu odi kan wo mo abɛsra no na saa ntwene no ɛyɛ tumi a ansa no ɔhene bɛpie bia no wɔbɔ adema no ɛnkyɛ ɔbɛba bɛduru ba bia twene no wɔ no yɛbɛrɛ sɛ ɔhene bɛgyina hɔ ama yɛbɛbɔ ntwene no mprɛnsa ansa no wɔtu atene a ɛbra ne nkrabea ɛna ɛbɛkyerɛ. Aha afei ana mbɛhunu sɛ gyata na meka n'asɛm no sɛ ɛso ɔkwabrane no aduru ɛpono no ano sɛ wowura ɛno ɛna ɛwɔ hɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na sɛ ɔhene apie ankyɛ na wɔno a wɔpie wɔba bɛduru anom a kyɛ sɛ amammerɛ ne amanneɛ no ɛbɛhyɛ asɛ dendenden ama biribia atumi akɔ so ɛwɔ hɔ nom eti yɛgu so a yɛatwɛn sɛ wɔhene bɛpie na afei yɛahyɛ aseɛ kama sɛdeɛ yɛrekɔ no na yɛde ama mo ɛwɔ hɔ nom aha eti aboa no ɛna wadi kan no wɔkɔ wɔn a mohyɛ ntakra no wɔn a mobɔ atumpan yɛwura atannefoɔ nso ɛwɔ ha afei ɛna akonnwa no nso a ɛso ɔkwabrane ɛno nso aba afei deɛ ɔhene de ne nan si so wɔtena badwa mu a ɛno nso ɛna ɛda ɔkwabrane ɛkɔn ho ɛna afei yie
nata ya de to akonya so ama sabe wahene tena so eno so ane dodo eno na di asipim no anim no asipim ayatete akonya a anya na akonya ewodin na sabe eno na yahemfo womo atena so ai womo tena so na womo ade ye womo adwuma eti asipim no ata no saa so ana akocham no ana awoso ewo ho no akocham no ana awoso ewo ho no akocham ana awoso ewo ho no ya wusa ohene aba anya asam ketwa eti dia dron dia ohene ya bia ne sa sanse ma wusa sikapuduo no ayi ni tie sikapuduo no ana egu ade asen no emu a eso okwabrane na asa yade na tibi yade akata ho no eno so ayi ni ti a sikapuduo no aba eti na esa sikapuduo de wu sikapuduo a na esa wahunu ohene ankasa anso awo haduma anya asam ketwa bra eti samre de wohene akọ wohene aba besene na wakọ akọ se awo ehonomo anna miwu papasasa no aha wohene trapa kama ana ya na yetan hu papasasa no anya asam ketwa bra eti anei agaga krabi na yahene wapie na yahene waduru dwabo na nkasa se na afei de ene ewose koso nyina ko afei wadu ba bia antwene na abo emprensa no ebo no antwene na abo emprensa no yentie se wo mo bo ne emprensa asa na yewura watimi atu atene a no abo awie ama yewura watu a wotene bramanfo ana wa modern dom egum no oye ye di wa chie to ba to no bramanfo wa mo so adwuma no wa mo no modern dom ade agiti yewura tata no ana ani braba eti yewura ofra tuntum ne chance tuntum no osaya na esuro no yedi na tira etuo bato no anya sam ketra ewa ha no ohene nya pie a woko no opie se ya ode anidie ade ma omo abom ama Asantehemaa ya Asantehemaa otiatia ansa na watu atene na okona nim ewo ho bambo no mu oten ewa ha
of Grafede etimi de ewura apie afri afie ama wabedru job na se a afe na wo chia na brempon na manhene wo mo no wo ebu asanteman ansa na wo hene akọ na afe wo no so akọje na konwa na wakọ akọtena se na afe ya beka se amamra ne amane ne nyina no atumi asase na asipi asita anya asamketo na na kakra kwa busua mani ansa na menya kwa apie fifio abedru ago promise no na nya asamketo akra eti sese de amanyi ni nyina ba obi a woso ba bia waba mampon waba tapa ba ofeso aba obi a me obi a tachirafo enchirafo ani wo mo aka nyina obi a aba bedru amanyofo wonum so aka bie wo mu wo mo nyina so ba bedru e wodwabo yase a de ne ye twan no ane de ote okru bi okra ne bra renma so opim so ye Asantehema nyina otumfo se tutu ye bondi a na ya mu emu so ono ba betrasi de afa na amamra ne amane na nkasa e be hyase na wotweda no ya hu ne mpompon so koso na di nyansabo achi un subscribe ya no subscribe na wa share dia mai sanse enne ye be frato bia no ye be twa mfonyi di akyerem Mebu, Baba Brewa, New Jabe, Mahima, Nana Jabe, Mahima. Asante Gold, the managing director, Mr. Samuel Wachi Pobi, the senior manager. Convention and chair ye one with the one on by a racha me what a roma ramano atira amaya say almost one mokita woman sam and nesika and pimno the one of edible boy ran they didn't watch it and
no. One of every year, the only two you are born, and they and him every no 20,000. Yapa and some, the whole war, yeah, one of every year, now what you do. Unfortunately, Madaroma, continue to get Saja and I'm about to remove that. I will give you a person to buy a year of Madaroma. I will bet you. Now, they have a soup, and we don't want to be able to and they city ahead. I never got the 5 million. Young ones over Madaroma to be put somewhere in the house. Hello, 1, 2. What do you watch at me? What are my ceremony day and say that and Pacase, Casse, I said so before I'm a view. What I saw at your fire, and I don't COP Michael Inketia Frimpo, Director General. One of the two IUM. Matter is as a four and penny for Baham Yabu Eddie. One more every year of say. Yabracha me what a robo, but into your Ramaya said, Chireno Yatia was it the most who wouldn't the was 3 and say, a supremely, and in the LA and Pimudu. One of the 2 year IUM, Yafa and one I watch today. I think I'm about Kumasi Cultural Center, a memory fee, and one of your memory in Yada, yes, here, the quiet shroud, and penny for about one of the 1 year of in an hour to that. I think I'm able to see the Garcia Media, a beachy, and a penny for one of the day. I know one of the for your Russian, so to your and power way, and this day, and him again. Nana, so wow, and the one of I know, one way. I don't have Sukaka. Never show you. Kwame mintu wasu wa say that Adra Hamsukaka. never show you. Afe and Kovodia, New Robin, Miami, and also Abedru Jum. Then the Council of Zongo Chiefs, led by Naba Musa Akamboga, together with Chief Rangara, Chief Goja, Chief Moshi, also here to witness the 1 week observance of our adorable Queen
Asantehemaa, Nanama Kunedu Yadom III. Kwame Masom Ewaha, Nyerachame Wadaruma, say an Agricultural Development Bank, led by the area head, Felix Eshen, Wamo Ebaya was say, Wadarumo, Yerachame, Manenti Ramaye, and Nay and Pum Ensia, Yafa and Wayura. Afei won moyan for Kwabi Asamwa, wano eda edi won moyan for Alan Chamate Domnani Baye, and Nay and Pimdu, Sanso Kita Wamasam Snap, Adaka, one of Eddie Boyer Rana, watch day Eddie, a Pena Meba State Housing Company Limited, Omobaya Rachame Wadarumo, Omosi and Nay Snap, Adaka Bako, a Fay one Kita Black Lebo Adaka Bako, and a Risky Adaka Bako, but no and Chino Kita and Pimdu, Eddie Boyer Rana, watch day Eddie. Afei na member Bompota Traditional Council, Ambassador Nana Efa Apente, Bompota Maine, when an impending for Mobaya, Yerachame, or Simanen to Ramaye, and Nation of Adakanumi, no, and Afe and Pimmy, no, and Omode Eto Ayua, and the Abuana, Watchida Edi. Kumasibe Kum and Aika say Yerachame, and the Roma say, and I've been Kum Fakuno, or Simanen to Yera and Maye, or Mukita Woman's and Suno and Nakawaha. Snap Adaka Bako, and Ape Doko, and Naka Epiasa, and Wachi and Gimnum, and a one of Eddie Exo IUM. Honorable Ken Gilbert Ajay, the Minister of Local Governments, Honorable Ahmed Ibrahim, who is also the Member of Parliament for Banda. We have the Member of Council of State, Honorable Yao Osu Pimpe, and of course the former Minister of Justice and Attorney General, Madam Betty Mood Idrisu. Now, Madaroma, which we got dry. Sadia was in Chasa, Mama, and then a penny for Ekasedi, for some city and Pim, 2,000 Ghana City. Contemponia Ferry, a Jedifua, a Wawina, and a one of Maka, one more upper. Obaya was too for Chame, Wadaroma, or somebody Tierra, and my or Mukita, Mini Bar, Cola, I Cola, with the Sabika. The new Patriotic Party, Asanso watching. Yo, Kwame Wadaroma, Mister Emma Pentu, and no Achi and Pimmy, no one of Eddie to you, your far and one I watch that Eddie. Nana Ama Aponsa, must say, Ahimanum, one of Aka, one more Abu, one more at town, one drew a hand to a draw you man. What you talk for you now, we are when you were drove of fear, and I hear what drew, or Asantehene what drew, and I didn't hear you. Mina, I can't be. You are so banta, my hene, and Nanahemaa. One more Ekasani, Yerachame Wadaruma, Ramano Atira Amaye, Nana B, you see up your say, and nay, and Pimdu, what they told Ayuam, and they have what now watch day, Eddie. That's why you and your one watch day, Eddie. And then Kreja Traditional Council, Yerachame, Manensi Ramaye, whatever the company of Ghana, one more Ekasani, or Penny Paya, whatever one man no, and crying. And I was sick for Momre, Momekaya, 1 year, Yamramedina, watch day, and Maninya Fair. One by ya and so and Nakawaha, one of Ekita, Snap. One of Eddie Elto, are you up one hour watching that again? Chame wa muso mobaya wa mo edisu so na to yera ene snap no eye pentu and afesi kapa empimie no o mo de to ayuwa multimedia
Oye editor our Lawson TV. Yes, Ramo Ejenum and Nanahemaa. Baby, I a year, and dear man, you're sure our baby. Yeah, baby, I'm going for one. Be a kid, will be a what you call what you do. I'm actually receipt in so now the receipt abaha. And see, I won't show a receipt, so yet to me to me, waha, and no name to say, and I'm my Still seated are the former president, His Excellency John Ajagun Kufuor, together with the General Secretary of the New Patriotic Party, Justin Kodia Frepon. As mentioned earlier, we have the football. Yeah, and so are you from one I watch the game? Nanahemaa and I am Jamono and it's Asantehene. So, His Majesty will take force into the second. Honorable MP Sultan Rahman, we also welcome you and we accept your condolence. Elegant, always beautiful. Beauty has nothing to do with age. Ma Dukua, the beauty queen, we thank you for your presence. Osinda otrase ermunyina eja pona otwida na yewura sisa waye ni sebo sumi ko na wiye papa pa da edi busumi kan no etwamu a
yeso kopem say na me ya dumo a September no that to so do 9 ayagosiada anadono be amane na da doa to fam ne do da na no pa ebe bi abewa so ama Asantehemaa nyina be hona nim ne dada ye was betrase ne buku ada ye was betrase ama mampanyfo abamu panyfo nyina be chia no be yawada ewia danko be ye wufusom awo paki ya so e de jabe wo kwan sada no ayani brida sada no Sabia Brown, Asantehemaa, Mayeti. Dano Obia Mieniso, Obia Kobabia, Enya Bejabu Rokwai, Nanajuno, Yadabu Kwadako, Ben Bachma, Nanajuno, Yensianifa, Yensiobia. Wow, do nobody there. No one was someone. I don't know that so no. You don't come mind. It's you yourself and trust the Asantehemaa. Obia waya hoboa. And try. Usire we no. There just do 9. Dusia. Duso. There just do what you know. And I don't have a compromise. Timosan is so. I had not seen here, covering Nina Kutukri, and I did. To anonymous Asantehemaa, that did not sat Nanai, and I am ready to be on one home. What does he say? I found it on Amra. I can't Asantehemaa. I can't be a. So, then he said, no, Obia, so, you got the masses.
Nana Gradu Yard Motosom and Sao Quagra, and now what you did that I had a catch them Sa Asantehemaa Mamrani Amaniamuno, and I die, ye did ye, near the Tressa Fedie, over to me a call a cra, no one animal, now fain one quiet some and train and JBM, and Pani I am for an intellectual row, a man penning for a fay Abrampoa, Queen, a mine, woman in Abacabom Kutu, I'm here, why not sorry, Demomu and Kaiba war, I was your son Sunye, Sir Abrawa Nadia Bada Ho Ache, Yami Adma, or some of Freben Ramu, a year Bobosome, September, Nibre Dikain, Tie, Nibre Dikain, and you could see Neda Tosu do more train, and Yadia, a year Pia, Yamama Wine, Amina Kosu Asantehemaa, no Momono, or him, not a year, no dear, a Bashas, a Bobosome, Neda Tosu, a do nine. Yeah, they are quite Korea a do more trade. And unti say rest September, I yeah Bobo Suminimua. Or bien one quine, so obey ye, our Asantehemaa, I come baby a Sikaja Obia, Copim say, then that also do more trade, ye berry, now ye Asantehemaa dot yeno, ye no cry, and Sana, am right Yama quine. It's Mummy and so a year that Nasa dot ye Nankasa, I have 14th September. A Bobo Sume, Neda Tosu do 9, Fi Champion Mienu, and Yadunum. 2025 year, and you could see a Bobo Sume, Neda Tosu Edu and watching, Fi Champion Mienu, and Yadunaya, September 14th to September 18th, 2025. Then mom from September 1st to 18th, no, a year bien Wabacoso, our Asantehemaa. Yan Saponie, Yan Fancy, Yan Gobwa, only and train a Bobo Sumia, Yanim said, now what you pen Acadi animo, now I found what the Akan and Famremo. Midi, Adiabus Japani, Ousu, adieu.
ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore so tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam efam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame